Mema hwefo nyina akwaba edeba attention TV so ebusuafo ade akina de sanyina na nsem dodo na ene eba mbonten so na nda me na wo kasa nsem ma beto mbonten so se ababa wo bi ono se ne bu mu odo wa kokudro pa ede ne maame ekwa akwaji eye sikedo na bra sam ne beto mbonten so no emu enkyere mu enie ensamambe yie no de ono ane maame no ebekwa akwaji eno na baba we eye na adwen se ne maame mpe strategy ni nyina ne se me kra me maame wo fie na maka chense me konkran Assin Dansame ne nkran de se muwa ene ye den amebedu nkran ya na me sansan machi ba se me ba bedi awu na wo bia ehum eno na maame Teresa amu a eche se wada najo wada hwa be nondu empa mu anohu se wo bia pagya sumye edie muaniti wo kuna fiate asefo asase so ene ofi ase ne na ene apere sa ena wo ababa wa ne to fom wo ne to fom o tietie mu a ene ohu se ya so ne mene a ne mene ne so ene ye mia ne mene ama ne mene no atoma wontimi enkasa still no tietie mu a se na jese no ndu ne fa no obi nso twam e wo ne dan na chi ene o te se Mama Teresa na tietie me ye da asem o refie wa no fra abrante ba ko se kan ho BBS wo maame ne dem ho maye nkohwe ene bepe asem hwefo omudi mikantente wura dem ho ababaawa eye ababaawa ene opeso kokoku ne maami wo ko wa shajarabia kama ene wa peche bi eze emrante ehudi si bi ne wa pedi akata neti wo si nanim wa plan pa so kwa kodi bone ene wa kata nanim nyina ene max ene wa hye ne jarabia no ne maame pere wo fam ho a enti omukọ apepre bo omode age maame Teresa amu a efi ababaawa ne nsem enom se wo beyi wanim ama ya hwe onipa ko anwo oyi nanim a ababa we no jira no si na wo maame na ababeku no si adan me maame ote asase su wo jedai baby abrabo na mabo akwakodu a metwa me ho baby a emfa ne de na ese kun na mekumi maame ababa we de trom enom se ye bechew ye chi na ne adan e de ma aposifo yama ne boni kwame ohusu asante Shadrack ebo wrem no ne adehye bi di nkomo na mo chese ababa wa no eye na adwun so odwane no bag ketewa bi a wode ba ya na ode asi ho no omukohwe mu a ene ye panie ya ye de twimoja ya e de wo to afi ne wa beti fi ba ko ehyem ene watete ne ma bi boaboa nkete wa wa se na hwe a ene wo twimoja no e de akwa pensa mambaye na we minim say love letter na wa to wo mane maami o say love letter na wo ka che fiefo se mi kumi maami akwaji sika ene ni nyina ani na yankwatie oba pani Teresa amu a wono a ne ba ede ne kwakoje nsamamba yi eso tabi o tabi su kutami o ba ne si so tande table no so timi ya se mi na mu se obi fide da na chi awla shime eso me ko no mi ama no wani se ana mi ye mi ho ne ba ko mi di mo bi anye ante awani asi bibi kasa shime se si ro mo ne se ba ko mo se timi se na mesa eloka ta na se no say the people for time been a friend of me put your name the short and them saying on the Sabarok Mahasi. It's in a menagerie of a so million told the Sabaco in Fano. You know what in your man, no me minute. No, for me. Oh, never go to the sign ye. Let me go show me, let me take so for my shoe for man. Now say. Nothing on the to say no, me and no, has all done me. I saw that me for Sitoka. I didn't know, maybe everyone. Maame eye Teresa amu a wanya mfinhia aduonum enkono a ono a ne ba eye na adwen so de ne o chese o kuna fiate asefo asase so na kwaje nsamamba yi Assin Dansame na sa arehusemi si ya no ewo asin fosu na yenko ya mani boni kwame owusu asante Shadrack ho ebre ne kopa kwame se ababa awa no ehefa no wo na ne maame Teresa amu anso ehefa na wo Angel FM. All right, I'm me that say sabra me no ka say there ababa en friend say Teresa Amwa, one no wonya infie aduonum enkron 59 years. Abaya ne maame no, wono sabe de yi na fi hospital. Na ene aposifo wo asin fosu bo modern eto nsa e de frɛ no a, wono etimi kokɔ train anum asem. Sa so na ewure yi a ye kana semi, Joyce Amoapen, a dodo na frɛ no mafo ano. Wono so oda aposifo kukum. Na de ema aposifo ensa etimi eka no ene sɛ ebra sa aprapre no ekoso no darabia na chese ehye no no ninua no ebo modi so wo so no mu no
ɛna ɛno no tumi eyi fi ne tiri so a ɛma ɔmo hu n'anim na emom no ɛyɛ ade ɔmo tumi ɛsɔ ne mu ɛno ɛna kyerɛ sɛ ɔkotwa no ho ara no adeɛ kyin ya anase saa da na nwumre ɛna ɔmo wɔ hɔ nom anom hu sɛ asamre ma na ɔwɔ kurom hɔ nom ɛde letter bi ɛde abrɛ wɔ mo ɔba nsɛm a ɛwɔ letter mu ne sɛ ɛyɛ yɛne ankasa ne yɛba kurom hɔ nom ɛba fie hɔ nom sɛ yɛba aba abɛkum na emom no na ɛnyɛ sɛ yɛbɛkum ankasa na emom ɛyɛ sika na wakɔ akɔgye wɔ bank ɛno ɛna nanke yɛba abɛgye na yɛhu sɛ moakye ɛyɛ oba no ɛde na akɔ akɔto afiase na yɛka kyerɛ wo sɛ wanyi oba no a yɛbɛba abɛkum ankasa ɛbrɛ mo kan letter ni wie a na mo se daabi saa brɛ no mu no na yɛbisa aposifo wɔn pɔtam ha nyinaa ɛma mo kyerɛ sɛ ɛnya ade a ɔmo nsa etimi aka awura no enti na ɛnwanwa paa sɛ letter wei etimi abɛka nsa na ɔmo ka sɛ aposifo anaasɛ maame no ɛnhyɛ ma yɛnyi awura no mfamfi ɛyɛ police station anaasɛ cells enti ɛno akyi ɛna yɛnya ne nkyɛ sɛ awura nankasa aposifo etimi afrɛ no mobile phone so invite na wɔno ankasa etimi ɛde ne ho kɔ. Okay. Kwame, my no asepase say owo aposifo akachi dem nim se ne atie bia. Ebusiafo video ye kokohwe ya na sensem ye kokotie ye hu se mesi asem ne sikọ nyina etwekọ braman ebaaye. Ababa we wa kokudro pa ama chese onu de osinti happy mother's day ye pese celebrate ye maame mo ne ade. Onu de oso mpe de biara da na mo no pese ode maame ekokọ ye nyankoma de na so ode no kokọje esikedo. Ababa we mu odu ye pa na brasa eye nsemi beto monten so no ade ankrofo dodo na ade o ma dwentwere aba ade fa won ankrofo bi ka se ababa we pa de enyame ambemu pa de ade fre na wo pa de onwu bi da se ne maame etumi de na fa boso me nkunu akwantum na wawo no na ka so de maame ba akọji skedro pa de na cha se ababa we ni chimo osu pa ye obi so kasa ya de anye ne hu kran process o tisa baba we onu ekunkunkunkum penifo anaso nkrofo magusu mu nyina enye ne hu kra ebe mu so kasa hwo be nim pa onu de ne mame akwaji skedru erade fa en bone enche no ebi mu so kasa ene maayo ayaba ye mpa adwuma bi aye na mbo no spa se ye be kasa o ye ba akoye adwuma nye sika no de ye mpe na de pa ne se de tawo bedimba ye fakuti kwanzo na chese yenye skani yendi yenu tentem ne de ntala kese ne nyama kese yentumi nye bi enti so waye sade no dia enye no hu kra